Ebusuafo me mama akwaba eba Nana Collins TV. Ene 25th December 2025. Bronya edano. Opimso otumfo osei tutu the second. Asantehene etna bedwam eje enchia eje achede nadofo ene Asanteman ewo emano. Nti eno ho video ene ekoso ewo Manhyia Palace na feye nti eno ho enema ekoso ena mede ebrewi na hwe video ya papa yi wanyini nimpom kra enhyeda enye din papa nenso ena Asanteman ho donti oso obeba na ne nyina achi osabe de ebesa ede ayede ede ahye Asanteman ene munyam ene dwumadie no na efepa eye na etitufo ena eba ene dwumadie no ase nti ohwe video ya emra na otumfo say to the second na piao nana eba bedwam no ene na enhyeda enye dwumadie a esubia sa ene so ohwe ya nana ebibia simple ewo dwumadie no ase etitufo bia eba ho kumasi meyo ebepie mu ewo ho enche bia obeba na osei mensabunsu honorable osei mensabunsu former Ashanti regional minister enso ebepie mu ewo ho koda NPP general secretary ono so ebepie mu ewo dwumadie no ase na diasporas for omode da omota eba mo so ebepie mu kama abrofo enso so eba hobi Manhyia prison service any Ghana police service mo nyina eba ebechia nana fe nti wo hwa mayor nana eba no kumasi mayor na oba dwumadie na ase fe said midinka eka no Ghana prisons for enso na eba dwumadie na se aba bechia nana fe na ahemfo no bi nso ebae Asanteman ahemfo no nso bebre ebae emane ye fe we mu wona otonyom ema otumfo omo enso ebae ema no fe Asante ahemfo no nso ebi na muhu se omo nso eba no oma mikai wo mo se omo baaye na ya asantoa eba ho enti no oma wo hwe omo sesie yi ahenyere wo de kobrofu ma ye beka say wives of the king and I say the wives of Asantehene enti we mu no Asantehene yere amamre kwan so ebi mu nso ye abusua Asantehene a otwam ene de otisu impo eware efri mu omutumi nyina ekabom eforme association nti wo ma hu omo fefefe ahenyere omo sabe biem nana ya asantoa a otoso mienu queen mother of Adwuso enso ena ebepie mu ewo dwumadie no ase fefefe nana fiapre manhene enso ena muhu se oba no oye professor osai vice chancellor ewo Ghana Telecom University ono nso na muhu se oba no nso ebepie dwumadie no ase emane ye fe nana ya asantoa enso ena agina konwa no Tuareg for anemusini owo Ashanti region ha ono nso ebae ene nana ebedi bronya fefefe ede achede ebre nana
Eye ahene yere mu na ohu se omo edi asa fefefe saa no omo yenhwe omo asa kakra. Eye maame aputo enso eba eye dwumadie no afe ema ne ye fefefe amwe die sama munim no dada amso ba ema no eye fe
enti santini a muhu se ato ewo hoi wona a wokwa akwakyea nana opim so say tutu the second nana pia enti oma ohu omo nyina asantefo a ene ahemfo ahodo a omo ato santin a kyese omo kọ na omo akwakyea nana.
Nana Aguna Manhyia ɛna ɔno nso aba bepie dwumadie no ase fɛfɛɛfɛ. Enti dwumadie ni de kama pa ne krakra kama na yɛfa saa akonya we so awish obi biara a Merry Christmas and a fruitful year. We wish for everyone, every subscriber, long life and prosperity. See you in 2026, and do not forget to share, like and subscribe to this channel.